Celebrate your for smartphone, no. Then like some page, you know. Make come Facebook, share link, you know. And ma afoforo so and follow be. Now o share link na afoforo follow be also be in shira. Obetimi reach ye YouTube. Monso so am TikTok no TikTok the air bossy that worship center na oberich ye. David said me could die na me die. Na de chi no na Awurade nsa no kuta me mu. Psalm 3 verse 5. Na che say nyo bia ne could die a ade chi no nyame nsa no kuta ne mu. Ebi could die ade chi wenti mi ansori. Ene busue bi ti ne suo. Ebusue bi popra. Na Awurade no we ti ne yie dia. That was a Odana say. Obiso yare, obiso the hospital, the yarian paso. And so, yeah, she knew man, yamia yama. We yare da who yamia sumu, she nipa asan who woo, ne bimpo yare. And so I did say, yes, say, on tia say. Nature say, a radimo bruhuni na toy no epi as song so. Into Psalm 91 verse 11, I'm Rabbi Yamed there. Or some Mashem above 4 months on show so now oh amasem. Into ni papi or moon bassem, not just above 4 no or man cover jay. Yaman cron yami 2 men in a bambona and cover hall. Also, what face so soon or than I young for ABC. It is a one who had the chin, ye say, now what to what off one cat and not the chin your phone or yan frey, ye email you yan test so, which you mean be beyond them. Oh, yan WhatsApp, na phone no soy I dear nature, a busian tiase. What the phone tiase? Tia me or no at Denny. A brass will say, that or 2 full young coupon say. It's time for Thanksgiving. Sabre me mawo aha me mawache me mawajo. So one or shaying OT every US Canada and potem who nyina de a midnight. Now one now or follow ye now OT or share or Japan and potem de a afternoon. A queer free or sa me chow baby or share free vera or Japan and potem. So na obi bi o follow ye e wo Dubai o man in potem hodi e mid morning. I should doubt that wa busuani dom ni nyina so mechia mo e wo ho. Na one o hwe ye na o tie ye every Canada. On muso sabre o hwe ye e wo UK. Ye ba UK ye London na ye ba sa be fa o man Ghana mu dia e morning. Enti UK chief kufu mo mechiachia mo san so and a patient mo nyina mechiachia mo kumi mo nyina mechiachia mo e wo UK ho enkramante mo nyina nyankopon nyamo kese ma me Sarah Stefan Manu Stefan ma me ne Dorothy mo nyina ya ma mwache ye nyina nyame asem so e was Psalm 112 verse 1 no ne mfanda erade ase Psalm 112 verse 1. Munyi Awurade aye. Ose munyi Awurade aye. Nhyira ne onipa osuro Awurade. Nhyira ne onipa osuro Awurade. Na onya ne mmara ho anika pi. Na onya Awurade ho mmara ho anika pi. Amen. Sa samu ne yegira so dia da Awurade aso se munyi Awurade aye. Be wano na da Awurade aso open your mouth and thank God. Da Awurade aso for Awurade and no pay o ma bi asida ma. O ma bi and let God raise your voice. Let
Ebremonansia Yodia, Ebremontum Yodia, Ebremontansa Yodia, Radia Dawasi, yes, sorry, you went to Kaboni Piara, influence, influence and assassin, went to Akasia Bonibia, influence and adoption. Wawa Pumayana Wawa Boy, Wawa Sayania Bushas, Wasayania Massa, Waja go for Nasu, Yaya bring Wama and Wamasa, not a Chamada with Baby Mouse, Samia, I was self assassin on a pay, Uma Edian Monama, Uma Edian Siama, and Wabasa Wamasa, Akasa Asidan County, Akasa Nanyam County, Akasa County, Akasa County, Yakabasa, we see, and Sasha, Wabasa, and I say we need to touch you. The world that you are more pro, I support that I'm not paying. I want more than us. I'm free and sorry and I'm sitting there. But some other people will be much more. Now you and I say and talk to you and come for you. When you are carrying so many and Satabi, when you are carrying Satabahima, when you are carrying Satabi, and you are able to and come. And I say, come, I hear you and come, and come to my home. What I was, we will not swap. We want to sing. I said, I am Kutu, and my way. Now, we and so I can and when I'm going to, and I say, yes, we are going to I know you and come for and I see and come deep and come deep Jesus Christ. Yankopon shira peace out there radio say Facebook no so aye she and Nora and I share midweek fasting no I say yes I share mid-year fasting no I say now what you know yes some perfect service yeah a country mid-year fasting no yasha senra and necessary yet was so sa could say ne memene da onyame ama wa hoden ama odi aye bi danas se onyanya bi na wo hya se a it was said Devrade as said Radia Bohoba, yet Devrade say Radia so ye mu, na ye da so a winya minunase. David said, a me there, so same say, Bra, my uncle a Radi fee. Then I say, one more dear mount, so oh, some on me, oh, ya country bread is a modern as if you. Radia Cosua, Yansida, Yakosua, Yamuno, someone rather watching. Well, you are doing Bible for one for your I see the young one in our say. I see the young one what say I think? What do not and that time and we not come
Jesus Christ. Osina wonyina ye bone na Awurade ne monyam abɔ wɔn. Yes. Enti mra nipa wura bone mu pɛ. Mra nipa oti bone mu no en monyam ne hyɛbrɛ a wɔde ba asase ne so hyɛbrɛ no teme ɛdane ɛteme sesa. Ɔsɛ bone nkwa na tete ye ne Nyankopɔn ntem. Yɛnyina Psalm 51 verse 2 so na yɛmfa nsrɛ Awurade ho bɔne fakyɛ. Yɛsrɛ ama yɛ ma, yɛsrɛ ama yɛ fie, yɛsrɛ sɛ fonsude bi obi ayɛ a ɛma yɛhu Nyame ne monyam de yɛayɛ adwene mu akoma mu ne yɛyɛ mu. Bible sɛ eka nkwa na yɛ bɔne ma Israelfo no de nkonem. Oba bi mfomso onua bi betime de ɔhaw ne nkogodie abrɛ busua no. Enti Nyame asɛm. Wase hohoro me ho firi mamumu yemu kura. Me ho firi mamumu yemu kura. Na prepare me ho firi me bɔne mu. Also wash away all my iniquity and cleanses me from my sin. Bɔne bɛn na yɛayɛ Nyame mfa ne mogya hwegu kafa na ɛhohoro yɛ ho. Yɛ ma ne yɛ busua. Confession time. Wɔyɛ so Asafara na na penso ya pampa. Jesus Christ. Abraham ni Isaac ni Jacob Nyankopɔn na ne ne nam. Yes. Adom Nyame dada na. You wu ye ne nansa so osore ye no. Ne ti na no pai ewie enwumere ye bo. Ye bo Facebook no so emo aye hye. Eye mame poku agyina so. Abigail Champo gyina so. Eye patient apasa na ba gyina so. Eye dodo no Maryland poku agyina so. Ruth Asamoah gyina so. I am Ishmoto ejina so. Maryland ayeyi ejina so. Susana Asamoah ejina so. So ena Efia Asantoa ejina so. Benjamin Etuahene ejina so. US omunyina ejina so. Nyankopɔn hyira mo se ena no pay mo follow yen e wo Facebook. Mary Sam ejina so. Ejira so den rote so manimu ejira so sa so ena nana Jesuwa emo ejira so Dorcas nana Owusuwa emo ejira so Nyankopɔn enhyira mo eya mo share link no ma afoforo so enfollow program no
na also obeye inshira Bennett Bwedi emu ejira so Nyankopɔn nhyira mo Gina mo ejira so Mawusi mo ejira so Nyankopɔn nhyira mo mon share link no Ibrahim ano mo ejira so mon share link no ma afoforo nso so and follow program no John Bwedo mo Emmanuel mo nyina ejira so ebra so say yeti Onyankopɔn asem so mpa first service in sama ye de bre ahwefo na etiefo nyina ne se jai wo haw ni nyina mo mawrade na awrate peye jai wa manie ni nyina mo mawrade na awrate peye awrade yo Yes. Wana meka sa asem na kire won na udi so ja omo haw no mawrade no nyame gusu a oye o eto da ya uti adanse ni bia ye bone fidie so kire ye bie adanse no tuma amanfo so omo fredi na ye send o kosi da sori demo na ye ba adanse ni be kire wa hu se na nipa bi haw no na eso che wo de no aso ja ni nyina mu mawrade no Oh, Jesus. erade aye dia wona sebi woni efra wona sebi yato yade amawo wona yede enimguase owuyade ato won so wona wo ma eseye wona wona japade efri wonsa o sikasem wona wotobo ne mu nsawie nsanomo erade nam na basa so eche won enti me ka kiro say jawo ha no mu mawrade a na minim dia meka na minim dia mehu sebi panyufo nim se ni frani so de boba bebowa na ne nan si bi so dada o yes enti me ka kiro say jamu mawrade a eya jai o na nyame de o jamu mana yeah Yes. enti wa ya de bi haw wa wadwuma sema ye bisi basa aware nsem wa ware egu wa wo nsem aye den wa ware ne baby akoduru no sujede ne ti wunya baby akoduru na ware mu haw ne amane ja ni nyina mu mawrade Na awrate peye. bi so se na adwuma sem adwuma ne egu aware sikasem no aye ka bi ya so company no egu obi se ni host ni nyina nyoma sem obi se me nyoma makrafe obi man so obi kuro so nyoma ni nyina aye meka obi se kabi ya mreme 40 fita container 10 na e ba ye no me bie we so nyoma ewo mu no enye sa na me pe no anso me say nyame de bibi ya rade yo na ja ni nyina mo ma rade Na awrate peye. obi so appointment e wo Europe Asia America obi se na adwuma sem ne nkrata sem obi se home offices for the letters bi abre no je se nyoma ye hanyan ja ni nyina mo ma rade Na awrate peye. osofo no so se ministry no mo aye de ofre adwuma no nyame adwuma no obi so ba bia ya transfer na akọ obi so se ministry no me se eya rade dia enye ni pasore eya rade asafo ja ni nyina mo ma rade Na awrate peye. se mesi ma sore na sama don pouring to me twem faso da ja adwuma no ma rade Na awrate peye. obi so hweye obi tie o se opa adwuma onya bi My God. obi se opaware onya bi openkrata onya bi nyankopɔ se nsa nya adwuma no ma ne ndidi enti ja ni nyina mu ma rade Na awrate peye. na wɔtwe de efiri nra na me no hye ase kasa afa tumia ɛwɔ akɔnkyene mu ɛyɛ power of fasting enti na wɔtwe nyina ɛyɛ mid year fasting na ye se afe no apai mu efiri January ebesi June no ɛyɛ bosome nsia nyame eno atwa na saa bosome nsia na atwa mu no nipa bi ahia won kwanhia wuo na onyare anso so no bosome nsia wabɛyɛ yarefo na bi adwuma na ɛkɔso pa na adwuma efre ne saa nipa boafo anima ayɛ bisi basa ebi kura tɔbɔne mu My God. ɛna ebisa sɛ bosome nsia no so aka wo yɛnim a ɛyɛ July ɛkɔsi December no ɛmo nsɛm so te sɛ Say, ɛno na yɛsɛ na wɔtwe nyinaa yɛnkyene yɛm kɔm na yɛmfa ɛyɛ bosome nsia a akwantu asɛ ahyɛ ase ɛhyɛ Awurade nsa wo de hwɛ nkrane ne mpotem my God. nsuo tɔ kɛkɛ wo nsuo tɔ kɛkɛ ɛnɛ nipa bi agyapadeɛ efiri wɔn nsa Wasa. nkwa
efre ne panse osofo akodu gyina bia bi se so how ne nyoma ekoso eye global issues no ene ama nkokro efre ne panse ma ye tete ne biomo se kanipa wu a how obehu passion radio stations ahodo TV stations ahodo eyi kan wasam osofo ye hwe nsu a eyiri won kraman mu ne ne mmia hodo enye nkranko ne ajapade a asai wo ne fia wesi odi ama han osofo ni nyina isu afa omo na omo han dan no otu a ogeni se kafiri wo fie wura ho no de akọ han foforo o de osofo hwe bread isem ene ebi ni atokoto mojam efie wura fo no so bu ho a owo bi ode bema obi so sika na oji ye na akodi nsesam obi so ji ye no ode etua edan ne sie no onya wo he na ode ama ene nipa bi ehu na ma ne jesi nsu etoye obi ba obi kunu obi yiri kras okwa aba nsu toye wewu na July jumpo na nsu etoye na July ye se nyame ansomu a na sense beto atoaso ye just 8 hours ni nyama pensu na se eto 24 hours na 48 hours wo Ghana ni nkande a ye bisa se die na beba ye nti na se afina paimu na ye mo bebre nyoma nkoyia ba bibia duri enye esun mo bebre odo wo hawo ni nyina ye sun dodo odo wo hawo ni nyina ya mane bododo o hawo no etoda so a ya konkyere kakra eno ame na wo ko asem bi a Yesu kan ho asem o se nyoma ni bi wo ha ye mfa empire yemfa sika yemfa sun yemfa awiraho ena si saa de no kwan ena edi saa nneoma no so nkonim na emom eya akonkyere enya akonkyere so kekewo akonkyere ampaebo eka obu ha se ena ne mechiri me yemkom mekwa adwuma nyina minidi se wo ndidi na wa mompaye na wa nyina nyame asem so a eno so ye okwa asobia ni so enti fasting and prayers sa nneoma mienu na eka boma na tumi no eye adwuma se mo a electricity wo mu fie mu nim se eye de ben positive ne negative no ahoma no baako ejanim ena baako jawom sa ahoma no mienu na eka boma edi de ben kanea ne ahode nie no ebrewo na me no ka ni pepi omo so ye fasting na nneema mu aye den aso mo ye fasting no nneema mo ye mere ena me no eka baako ho asem ye mie twerɛsɛm no kɔ Nehemia chapter 1 verse 4 Hakilia ba Nehemia nsɛm nie na boso me Kislew mu afi etoso aduenu a me wo Susan ban mu no Hanani menuanu mu baako ene meremba bi a ofri Yuda bai na me bisa won Yudafo ofri mu friye a okanom fafo no mu ene Jerusalem ho asem na waka kyerɛ me sɛ no mum no nkae a waka wasase so no ewo amane kɛse ne ahohora mu na Jerusalem afaso no abubu na naapron so ode ogya hye na mete nsɛm no metena asemsui na medi abobo enabi na medi abuada na mebɔ mpaye ososo Nyankopɔn no anim. Hallelujah. Amen. Also for nature say enye yenkwa ye bless nkwa na how eba wo. Yes. Nehemia na owo no mo fam obi man so ya befa no mu akoye no akoa na otebe bi na obisa ne nchi ne fie ne busu ho asem ne nua hanani ya mo baaye no na mo say o fie ho o papa fie asodwe ni ho o mama fie asodwe ni ho o kuro no ankasa asodwe ni ho Jerusalem kuro no no mo fa na nkaye no omo wo enigina mu omo ni enigi mu omo wa werehwo mu omo wa benedi mu omo wo eso mu na Jerusalem afeso ni nyina omo adwuri ni nyina bubu ni nyina egu apono nyina oja ahye ene de na ekoso so wabusuam ofie ho wa adwuma mu wa wade mu osuku nsem akwantu a watu no de na ekoso wo mu eya sunjwe eya werehwo eye wedi ya werehwo wedi eyisun Bible say Nehemia te sa asem no otrase na osuye odi abobo nabi na ohwede ma ekoso no odi abobo enani pe bi sun
nipa bi dia bobo nipa bi hu dia onya ho nipa bi okọ onaye so onteme na ene obi hwe me obi tie me o se bofo no atu de odidi bi ma obi die no ene na dwuma sai o so aka obetimi akọ obeye lala so lala na ka wakọ aba no o so yade edi wunya enti yesi adwuma wo ho na se wo yade a ebeye dan na wakọ ene nipa bi yade hamo mo kon yade ye bi operation ebi so nteme nante ebi sisi ebi nine wase se me nuanom me ma o menafofo kranti me amma ne me amma misika me yankasa me ne kakra edidi ene obi nteme nko ne shop ho obi company ho onteme nko ho ene obi akafie company na obi ye ni nyina egu ene obi manyina esei obi adwuma nyina dafom ene eka abeto bi so akwanto obi tu ye ose menu me ho sa metu kwan enu me ho obi ehwe me obi tie me ose menu me ho sa ma awade aware no twa me ma ene die na ama wanu ho die na ma wusu obi se daya menso so no obi so se me ko na masanya babium a se abusua we de me memu biom abusua ye abusua sansono abusua eye abusua no men abusua pia ama betom a abusua no twa me ma me ho ya me ene asofo wona watana kroketwa mu de omuni mapia kwasem enti ene apia no bi wo ho de bi wo pa hallelujah amen na obi se ene busua no ebusua pempkura nie ena okofiri mu a aware peja na agegu niema beyeya na asai otibi hu se wo bo hu modern pa anso okwa akoye kobesie ebi to Nehemiah na Nehemiah edi abobo osun ye no amananka ho Bible say osan di muada na bi opai muada di na bi enonte na some perfect service and see that hour in conjunction with Cedar Worship Center say na efidwada kosi memre dai yemfanchire yemkom na ochena okuada nyame ya adoma na nyumere de mo amwo kumase ne potem ni nyina nyumere ebehia wasolifie akosu engu nyame so ewie ya wada nyumere ye bese ehia wasolifie wako djuma na wapon no enyumere no ese nsi ato ye bese ehia wasolifie na ni de fia da no pa ene de ya no pa no nkro eno nde eye prayer bazaar ye besu engu nyame so na me ne mitim so benya bra bompa ya manipa ye be di amanipa na memre da no pa ye the fasting program no abawe ye e Cedar Worship Center dan mo na ampaya ebidwa eto da ya mo hwa dance ye bona so de dan mo bi kire wo na chese bibi wa ya na motu wo fre kireche ne benche ya obetima ba program no bi oba obanya ba bi ada ensi obedware electricity bibia eye free enti share no so na ma wura mfi se ya wada cancer no so ebekoso anopa enti fasting na ye wura mu ni nyina cancer no bekoso ya wada no so ebeye she enti enne nyame asem a me de bro nyina ne se Nehemiah wanso nkoa Nehemiah wani abobo nkoa aso odibi ye mpai boni muadadie na yebisa se Nehemiah ye muadadie na obo mpaye no die ne siye atamfo na yefre bi se Tobia ne Sanballat no ni Arabia ni no omugire tu no omususu ye nyina eye wo kwa ene obi hwe me obi tie me nipa bi asore e wasafo no so asafo na odi mo so asofo no nipa bi asore abusu na odi so abusu apanyi okura odi mo hene odi mo hema no ejuma na oye CEO no nipa bi asore nipa bi ohu wo mobo employ omo no omo po na ese wa egu company no ama investment a wa ye no eye millions of dollars no opese eye kwa who says boys no says girls no ena ese ye ejuma no omo no omo ma eka no eba
Oh, baby, be a wesi or Juma no war shop no one wholesale no one. Nipa be only or more different, only or more share, war, only or more chair. Oni omo te hɔ no saa afɔ no bi na etutu nrodi nneɛma petepete hɔ a ama ɛka ne adwuma no ɛsɛyɛ ebusuabɔ ne bi a wakoto mu no ɛne na ɛsɛyɛ wɔ ma no enti saa bere yi deɛ ɛyɛ mwadadie ɛne mpaebɔ na emi a yɛ saa no tobia mo otwifa wɔ so afɛsuo no osiyɛ na Awurade ɛsɔ n'ani ɛna osi kɛkɛ no ɔmo yɛ no governor na kyerɛ sɛ de bia bi ɛsɛ sɛ ne nsa ka no ne nsa ka nti wo a wohwɛ me a wotie me wo so deɛ ne yɛ politics anaa ɛyɛ NPP anaasɛ NDC ɛyɛ CPP anaasɛ sɛ anaasɛ APC ɛna wopɛ sɛ wodi mu dwuma baabi bia aduru no ɛyɛ mmadade ɛne mpaebɔ saa bere yɛgyina Nyame asɛm so abɔ mpae sɛ Nehemia so ɔhaw a okomu nyina esu ye abobu odie nyina echire no Nyame tie ne paebo Nyame tie ne mwadadie dia ka se Awurade meso bosomi eni afi na wotwe ene de Nyame asem so tie Nehemia tie me sheme ni monyam Awurade boa me Awurade kai me se na wadoye Obru huno STS be your mouth and pray
Jesus Christ. Yankopon Shraupi. Ya bompa ya peja de muno berade. We are committing the whole day into the hand of God. We are commanding the day. Yes, Rade. Nano can show woman or see a timmy akasa chile dana. Ya chile dana di ensinie. And non a Bible say ya chechera or becheno soro. Yes, Sania or Bessaneno from Sen or Kano Matthew chapter 18, verse number 18. Or say ya chechena assassins or soro bechera man. Yes, Sanina assassins or soro or Bessaya Sanya man. Ya bomb pie say and a day yame on kai. Ya word the demo on kai. Yesu ni ya bobu di erade kai. Ye how ni ya mandi ni ene ye different ni fiba ye de kwa erade nim ye de akoma so de kwa erade nim say ene day nyame on kai. Pray for the day. Commit the day into the hand of God. Be one on a father. Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Nature said, "Dear, who be so radibia and your home." Amen. Jerome, be 2 minutes and more day. Into more space to the swing and type of amen. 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 Ye bomb pie say, "Oh, bonny phony jine to pia." Any evil agenda. Isaiah chapter 54, verse 17. Or say, I could give you a babuetia or ring na catrema be obesoletia what mono ye bono for any evil thought, any evil tongue, any evil agenda, we break it out. Kase mrate, opone fone shishe ye, what demuimu, any na wachimu, da your bonny be a mason, Edin Susanso bonny bebreme, Chumasem, Pomodane, Sikasem, Mano. Mano, Busiano, me break it out. Oh, yes, to them. Be a one of break it out. Every evil agenda, every evil thought,
Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. I'm on Facebook, YouTube, I'm on type. I break out. I break out. Bible says, "Say na ujidi setiano." Enya sa amount. Into ujidi say, "What break it out? I break it at the bonnet. I break it." Amen. Erade me peja hwefo ne tiefo wono wo YouTube wono wo space no so nyina eba wonim enano pe wona wo hwe ye wo TV wona otie wo radio wono follow ye wo hwe ye otie ye Facebook ni YouTube TikTok me bomb pa se ene bradai me bomb pa se erade ntina ne mo nkire mo Amen. Erade nyam adoye Amen. Erade mama dance ye Amen. Erade mie kwan mama Amen. Erade mie emokwa to bebe akwan ni Amen. wa usu no enane eye sede Amen. wa udi abobo udi awreho ne bobo ediebia emra wiye Amen. enane sede Amen. enane adanse Amen. fra sunjema o Amen. fra sikama o Amen. fra boafo ma o Amen. fra hotoma o Amen. Yesu demo Amen. e bompa ma obibi oyare a otie ye ohwe nyame ayare san ento so sese ya Amen. nyame nsan yade Amen. nsan ba ne yade Amen. onsa ukunu yade Amen. oyene yade Amen. wafo no onsa ne yade Amen. Awurade nsa wadwuma ne yade Amen. adwuma bi a ewu adwuma bi a ɛda fam adwuma no mpagyae Amen. adwuma no mfefɛ Amen. ne bɔmpa ma adetonfo no dwadifo me de mo hyɛ Awurade nsa Amen. Awurade ntwe atɔfoɔ ma Amen. mo adwuma no mpagya biom Amen. frɛ sika ba mo adwuma mu Amen. mo pɛ bibi akɔtɔn Awurade ntwe nneɛma papa ma mo Amen. me de akwantufo hyɛ Awurade nsa Amen. driver for those who go Yesu mo je Amen. ensi mo ye Amen. ne de mo nya ni pani madom Amen. ko di frɛ nya nhira Amen. bi ba nya nhira Amen. bi man so bi kuro so mo amoyɛ ankorankora adwuma aban adwuma mo nya ni pani madom ne nyankopɔn ni madom Amen. me bompa ma mo amowa appointment ene day mo nya ni pani madom Amen. nyankopɔn ni madom Amen. Ghana kua for those who go Yesu mo jam Amen. afare for those who go Yesu mo jam Amen. ensimu ye Amen. ensimu kra ye Jira Deuteronomy chapter 28 verse 6 so ɔsɛ mo adifire bɛyɛ nhyira Amen. mo fiba so ayɛ nhyira Amen. mo yɛ akɔnkyere ne nyinaa mede mo hyɛ Awurade nsa Amen. onyame mmɔborɔhunu na adɔyɛ no ɛnsom so Amen. Yesu dɛm amen Amen. oka amen kɛseɛ paa Amen. ame mmea tatefo no ntom kakra bi na memfa nipa kakra bi wo a wopɛ sɛ wogya biribi mu ma Awurade no obetumi aba so na mese na go
TV n'anim no mo a mo hwɛ TV hwɛ Facebook no na mo a mo tie radio deɛ ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 ɛna 0553 0553 53 53 53 53 89 89 na memfa ɔfrɛfo a ɔdi kan saa berɛ yi na waba so. Praise God. Praise God. Udini baby o okase free na dia na oje mo merade. Kasa free nkwanta kase ofre mam fosia. Na fosia metie o. Mesra ma wade ya sei ti mesra Nyankopon sei onyimu kane mame. Awurade o yen senche ni Nyankopon na Genesis chapter 2 na oba awade mame fosia onyame enkai wo waware na omia wade proma wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okase free na dia na oje mo merade. Papa chomi efrema mami andan sesa ka achano pemi jami mesi ka pemi e jumasam eni ya ho bambo ya wale sam ya konchi. Awurade ma apena ne ma ne omo bambo protection enye kese. Awurade omo sikasem omo akwantu se omo hyebre ma omo adanse. Awurade ma apena nyame nkai wo. Amen. Amen. Praise The forest. Awurade wa frɛ ɔse n'ani o Awurade yɛ yaresafo sa wa frɛ ni yade no fa nimonyama wɔ Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fru na dia na ogya mo Awurade. Hello. Kasa metio. What was something? Na yesompa ente kasa. Yetio kasa. Papa so enjoy the cram in the again kasam. The next school. Awurade wa fra ɔse ne haw ne sikasɛm ne ma osukunsɛm ne hyebre Awurade ma na danse ade biara ɔfra ɛhwehwɛ yema no. Amen. Amen. Praise God. When ti man nyina so wagyina so akyɛ sɛ bra biom na yɛbɛfa wo. Amen for afoforo. Praise God. Praise God. Your call has been put on hold. Please wait. Amen for afoforo. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fridi na oje mama Awurade. Metio. Papa mbacho ya friend Marisa. Kasa free suma. Dai omombeba ye nyina se nyame nsase. Nye be ya accident Awurade ntwam na onju obia kata. Inform mrasu. Awurade wafana ekwakoye omame ye ewosoma henkuro me de ye ni nyina hye Awurade nsa adofo wona oba ne wona obedum ne wona wo hoda da abusua ni nyina Awurade bom ho ban mo bia ho masem te wie mo ma wo na onsie wo mame ne abusua na enya sundwe wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ujira so. Praise God. Udini baby okasa fro na dia na oje mo Awurade. Papa me din to yes ha me kasa free amache bale. Me jame ha ne mama ne mawa me sikasa. E mo bla po ni na mo meria. Awurade wafuna amache bare ose ne ma ono ankasa onsikasem na waresem Awurade bi kwana momo adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Udini baby okasa free ma oneso kakra na twe ho free o afide no. Awurade wafuna se oyare ne kotoge dompe mu yade Awurade sane yade wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free dia na oje mo Awurade. Papa mpacho me kasa free na esia mami jamfu ene. Na wotwi me jame ma enyina gesherade samadofun ma boafo adwuma masikase. Awurade wafuna se ne ma adwuma na dofo adwuma won sikasem. Awurade ka won ho na wonye bi na wamane bi wo Yesu demo. Amen. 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 Udini baby okasa free. Pacho me se mama Doris me se pram. Pram metio mame.
Pacho, me damn me ban school call. Almost the custom, what you must them, and make you must them. Erade Dorothy pram ni kunu ne ma ono ankasa Erade wosuku sem wo dwuma se wo sikasa Erade yema won bi kwa ma madanse amen. Praise God. Hello. Udini baby okase free na dia na oje mama Erade o. Kasa me kasa fita chimai. Ya frame mmiba. Promise and fail o me so nipa na ebua me a. Na ajiegu. Erade ade bi esan wafana shebre eye promise and fail me twam free wo shebre ne wo so Erade twe aboafo ma no amen. Amen. Praise God. Dorothy miti. Kasefi akra. Dorothy miti o mame. Je pese me peja ba Erade enyam ne se. Menti apo. Ti pese Erade bi. Peja ba Erade me me nana no modesua. Erade wa wo ye yaresafo Dorothy akra Erade sane yade ne nana no mo so Erade bioma adwene mo mo hungoma amen. Amen. For the last caller, praise God. Hello. Udini baby okase free na dia na onyema. Me pacho ye frame ajoba na me kase free buodi. Pacho me ne me ma kwantu. Aye de ye je share adisasa. Erade buodi afra one ne ma kwantu wa ma Abraham 2 kwan according to Genesis chapter 12 no. Erade bi kwan mo wafra ne ma no mfa sedama. O yes to them. Amen. Amen. Mesra se mo amofre nyina signing out na mo afre. Wo hwe TV ni se lines ni ye miensa ba kono ye 0557 30 80 na mesni miensa nyina ofra meni mi team ye signing out ye na obebo mpae na me kai wo sa konkyere na ekoso na nyoma ni bi wa na adeban na eye mo adedi mpae bo na manya ne ntie se eye sports for no ball for no mo se nya nwumre na de ebeba so 4 nti ena nwumre de yebehia ewo sida awa no so nti 9 yebesen ne wo ahia ya me hira na onye okese yesra Erade se ensi wuye na de okoye ne bia no Erade ma ne nye ansa na ebe konkra kofa no nsia kase bono abro na me bon kaye se eye efri chena nwumre de ya ye fast no ne ya ye pempa ya ko bono sida worship center enwumre ebo 6:30 pe meka 6:30 p.m. na ejano aso na mpa bona no be ye den bra ne fa poso mensi akai ya chance mpo na twa ebe enu nsia no biom hye Erade nsa so onkaye na oye mobru ho ade sa so na ya wada enwumre so ye behia na fiada no pa de anobe de abehia ye fiada mpa bono baby bi ofri bi opeso ba program no be no beda obenya baby mo anamo ba God of possibility prayer festival ni nyina opeso ba bia obetimi aba nyame nhira yankokofa no nsia kase bono emre. Have a good day. Bye bye. Wante unipadua ase a wote ayaresa ase esono se wo apomodin ana esono se wo ahoden yare bia woni efre timanu maduro abra wonim yare no kofa bae we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo tituni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare afre ne se sciatica se ye kase sciatica eye ehuma bi a efri osisi achi se de ohu wo screen so yi fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na etwetwew eye wo ya tutu tituni anajo etimi ka ona ba akopɛ se de ohu yi na ema se wonante akakra na eye wo ya untimi nyina na so etimi ma mpabo akra mpo wura ohu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opeso hu se de enwoma sitie ewo yefunu mu
Person who say akora da ye onna ye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no twa ho mfonyi ne ye hu ade property a e haw na ye wi a ye de abibiduru a ekwa anim ye ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre mu no dodo na no efri yenuane die mu enti se aduro foforo ekofa yenum akwa ewo sendro no ehotie esono mfidie a ye de yehwehwemu ana sono mfidie a ye de sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen su na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Techiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ene Dwaboso Chesemfunya wuhu nyina no every 21st clinic frɛ ye number mienu egu screen su na yenchrow yasue ya eben wo se eye akomayare esichire yare otu asintini atwetwen wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachikase no eye wo ya etutu wojunso ntentem wohonam nyina adwa wo se de mokwa aye ho no kawakoma tuyem frɛ ye call center for no sisia ewo 0540